Pia. Antwa TV for. OTUMFUO na say to AWUKUDEE AWUKUDEE. I heard Domo Ekwe Yura. Mummy video ne da one. Na some boys subscribe my like na ma share. There be a Asante free titio. What you carry no come. Ade no yamfa nto de da. Na efrato. Odman kuma ba ade. Oba Asante kotokokofo. Okun afrana nanom. Yakun anu ohye. Kotoko jemi bi okunfo ne ye. Ekun bia ebedi na ntiasie wom. Asante kotoko no. Edina nkrofo ti di eti pimpim. Konfo hu bibi onfa ni timpim duem. Ayempo Asante kotoko. Boafo akon na na se etu no. Aye kunu mado aye. Aye kuku eferi o. Anasa wa be kunu be no. Aye kunu mado aye. Aye nana se tu brim ponia. Anasa wa be dom ne ku. Uh-huh.